yɛno ɛba bɛkyɛ Kristo Yesu anum asɛm na dwumadi a yɛde bɛyi ɛyɛ salvation hour dwumadie nti ɛfiri saa bere kɔpem na nwɔtwe ɛbrɛ so no ɛne yɛntena na yɛnsua Kristo anum asɛm True Faith Church International Kumase Sokoba Wood Village a yɛwɔ Bola Junction hɔ ɛna yɛne ahyia ayɛ Onyankopɔn asɛm nti no yɛbɛtu dwumadie no ahyɛ Kristo Yesu nsa afei ɛna nwumere deɛ ɛwɔ hɔ no yɛde atoa so deɛ bɛma yɛnua Sam abɔ mpaeɛ Sam fɛkɔ mpaabom yo medase Onyankopɔn ne abankɛse atumi ne ahoɔden wɔ de nnwuma nso na wasehye wɔ nnwuma nam kanfo de sɛ ayɔpɔ tumi no ahoɔden so abɛka nipa bia ho ba no manwura dua so bio amen ɔkɔno ka kyerɛ asuafo so nkɔm na ma nyinaa nkɔyɛ asuafoɔ na wɔnkyerɛkyerɛ wo sɛ wɔnhyɛ de wahyɛ wɔ nyinaa no wɔnni so na wo ba wanya yira ba nti bire mu kɔso aka wakoa David amen na kɔso afa bani ma to kyene ma ne jata kyene ma sɛ da daade ma no tumi ka wasɛmpa no amen fa do na nwumani ahyi wɔ no na wo tumi bla bɛka ho na hye den adom nti amen amen mo enua Sam Kristo nhyira yo Kristo ma dɔfo no ma yɛno mo ahyia biem sɛ na meka no Ganama TV so dwumadie wei ɛyɛ ɛbrada bia Abrabɔ anwumere no nso kɔpem no nwɔtwe so sɛ ohwe TV no screen ase wɔ no na number bi da hɔnom ɛno na ohwe akyira kwae a obetimi afrɛ na ne mpani atwetwe nkɔmɔ mesra wo sɛ ebrewe mi ebra wona me betena akɔpem sɛ no wɔtwe bɛbɔ na dwumadie yi ɛnam social media ɛyɛ Facebook Ganama TV enti wote kaa mu anaasɛ bia bibia te sɛ a wobetimi ama wobi ahwɛ bi na bibia timi ayɛ nkɔsoɔ Kristo onhyira yɛn daa amen ɛna nwumere yi asɛmpa a me ne ɔba bɛkyɛ yi ɛyɛ Kristo anum asɛm sanatiɛ nti bɔmmɔden sɛ wobɛti asɛmpa no bi na wo nso wode abɔ ɔbrɛ a sɛdɛ bɛyɛ a Kristo ma yɛ ɛtɔ so mmienu no brɛ no so a onuadɔfoɔ a me ne wahyia yɛn nyinaa bɛtumi anya nkwagyeɛ ɛde ama yɛ kra ɛnɛ masɛm a mede ba no mato din sɛ abrabɔ a Yesu Kristo ɛnka ho no ɛso ne mfasoɔ ɛwɔ Onyankopɔn anim sanatiɛ ti asɛm no yi abrabɔ a Yesu Kristo ɛnka ho no ɛso ne mfasoɔ ɛwɔ Onyankopɔn anim deɛ nti a mepɛ sɛ na nwumere yi me ne toto a ɛhwɛ Ganama TV dodo a ɛhwɛ Facebook ana TikTok ana YouTube no mepɛ sɛ me no kyɛ asɛm wei ne hyɛ sɛsɛi kasa bi ɛne nam wiase ɛne media ahodoɔ so sɛ ewiase no a yɛbɛtena mu no deɛ onipa pɛ bia otumi yɔ sa wonya sika na wogye w'ani na wu a na akɔ baabi atemu da biara ni hɔ ewiase kura nkwa na wie yɛ heaven biara ni baabi hallelujah amen bɛre me nam Kristo asɛm so ɛne wobɛdi nkɔmmɔ na matwe w'adwen asi asɛm baako pɛ so sɛ wonipa biada a wɔbɛtena asase wɔ su no sɛ woantimi amfa Yesu Kristo amata w'abrabɔ a wobɔ ho a daakye wobɛbrɛ gu adwuma ɛfiri sɛ bra yɛbrɛ wɔ wiase wɔ nyinaa mu no ɛwɔ botae bi ntia botae ne sɛ onipa ɛberɛ bi so a Kristo pie a wo kra no ɛbɛnya tena pa ɛwɔ Kristo mu na sɛ w'abrabɔ a wobɔ no asase wɔ su no sɛ woamfa Yesu Kristo amata ho a nkwagye a Yesu Kristo ɛde brɛ atenefoɔ ɛne wɔn mu a ɔmutimi di n'asɛm so no saafoɔ no wontimi nya bi nti adɔfo nom ahwɛfoɔ menam Kristo anum asɛm so kamfo Yesu Kristo ama sɛ w'abrabɔ bi a wobɔ biara brother sister agya wo hwɛ me pakyɛw fa Kristo ka ho na obrɛ anyɛ kwa nhyɛnka Yesu Kristo din daa amen
Tonight Yesu Kristo eka asɛm de kyerɛ. Luke chapter 12 verse number 13 to 21. Yango. Sɛ wohwɛ wiase wei na yɛtim no a Kristo som ɛnyɛ nipa bebree da bio. Dabi. Wɔn mu na kwambɔne so ɛpɛ sika bebree. Sa. Wɔn mu na kwambɔne so ɛpɛ mo ho anya bebree. Nanso menam Kristo enum asɛm so. Ɛno adɔfo a mene wɔhyia wɔ Ghanaman TV so di nkɔmmɔ sɛ abrabɔ biada uwo mu biada enidiem obuo ne ahobrasiem fa Kristo Yesu ka ho wate. Ɛfiri sɛ sɛ wobɛtena asase wɔ so ɛbɔ branya sika atoto adan atutu akwan enya sika mpempem enya dimpa na sɛ Kristo anka ho a ɛso ne mfasoɔ Onyankopɔn anim daakye obɛpiaw ade wakɔwura bonsam gyem. Kristo fa wiase bɔne nkyɛ. Amen. Ka Bible miɛnkɔ. Luke chapter 12 verse 13. What say? Na wonipa bi ofiri nkɔfo akɔkɔ mu sɛ no sɛ. Tia yo Yesu Kristo bae no. Na ogusu a ɔbɔ asɛmpa no dawuru. Nti eduru baabi no awɔ transe a ɔkyerɛkyerɛ asuafoɔ no ne nipadɔm no. Nipa bi afiri nkuafukuo nim. Ɛsɛ no sɛ. Aba Kristo nkyɛ bɛka kyerɛ no sɛ. Kyerɛkyerɛfoɔ. Kasa kyerɛ me nua no ne me nkyɛ ahunyadeɛ no. Kasa kyerɛ me nua yi na ɔne me nkyɛ ahunyadeɛ mu. Hallelujah. Amen. Sɛ yɛ kasa ahunyadeɛ a ɛne adwapadeɛ a obi awu agya hɔ. Sanete. Wɔde agya nkyirima. Ai ahunyadeɛ no. Sɛ ɔyɛ ɔbaa anaa bɛrima owu agya hɔ. Sa. Hallelujah. Amen. Na adeɛ a yɛ na ɛde confusion anasa family conflict eba ne say se nipa na ntima anya wela na de abusuama nso aba sanete ana nipa bi won so kura na watimi aya wo nanso entiase anya dwuma eme wo mo tete ase no wontwe woni beba na wo court Kristo baba na nche amen sabi na si Yesu Kristo penso so just say the neighbor be tua na mo ko Kristo nchai anu ase no say anu ka che Christ say kyerɛkyerɛfoɔ kasa kyerɛ me nua no ne me nta nim hunyade sɛ nipa bu nipa respect wunim kasa yes enti ka kyerɛ me nua sɛ ɔne me nta hunyade ɔne me nkyɛ ahunyadeɛ mu Luke chapter 12 verse 14 hallelujah amen sɛ so hwɛ baabi a wiase aduru a agyapadeɛ nti obi kum ne nua wɔnwene ho yes yamo hye no wudi agora obetimi de wakwaduro so obebubu agudam hallelujah amen wudi agora so jase edan ne nsase ne agyapadeɛ bi nti no na watimi afra nsuo bobidua ko no na orofo so woni sadwi we hye wutirim na efa wo so ema mepacho obi atoa nanam wonsia do Abraham fa ne kwaye a agyapadeɛ wo pri epa anyan edi so uwu a orebekɔ ana onfa nkɔ se uwu na ntimi mfa wagyapadeɛ nkɔ asamado de a sakrawa dwen na ma Yesu Kristo amira wa brabom se Kristo ba wa brabom a ayi wiase abrabobone enum nyoma bia ensafata firi wa kwam na botan nyina ne se daache wo kra benya papa tra wo Kristo heaven nshanka ba de di da amen nti mrantia no munamu wura wo mu so tiase enti tiase anya dwuma e wo ma brabom ana wo de asem no be pie Kristo anim odofo bibisa na nwumre se Kristo Yesu wa brabom sa braba wo bono se Yesu Kristo nka ho a me pacho ya big mistake nshanko ba de di amen so bra menua Luke chapter 12 verse 14 yes na Yesu bua se won se the one that Kristo bua ka che won se onipa why no de musim so se sanifo ana de chafo why no de musim so se me nam yo ade chafo a me mecha moja padiem na o ka kire won se hallelujah amen manso a abede obi abusuam nyina ya asase ho because papa no a bema na wawuo no asase a okosi edani siso no eyabusuan asase busuan asase hallelujah amen ana busuafo no binom so ho a awase ni wom trim ohwe mo de hia ye kwankro fa so wu ye kura no a esese nka mo wura ho sa so mo timi tena se epamo okunani no ade nkura ne tato se ye hia mo abusuan biem bodua anka na ntwetuo
na kwanfoɔ ebedi na he ɛwɔ nsɛm ɛnkyɛ wo nsɛm kura hallelujah amen nti ebinom amakwate Kristo asɛm na mo de kwanbɔne asim ani so a mo nam kwan foforɔ bi so de asɛ ewiase japadeɛ nti mo tan nkurɔfoɔ ewiase japadeɛ nti mo tete abusuam ewiase japadeɛ nti mo nam nuro so etu anamo bi a emfa Kristo akwa so no mesira mo awurasiem Abrabɔ ni wo show kanama TV so no sakrawatwi efrisa eyire so pai so a ewiase obi abeka owu ahwe sanete hallelujah amen jeto da to communion Luke chapter 12 verse 14 yes and you suppose say one say the Kristo catch one say onipa one no de me sim so sanifo ana so adimi sim so say obi a on be chade yes anu ka kire one say anu ka say monhwɛ mo ye obepɛye ho monhwɛ mo ye ɛwɔ pɛpɛye ho na enye onipa de wanyam na bru so no na nkwa ho hallelujah amen hana Yesu Kristo kasa fa trimɔden ho trimɔden nyasika so dia say sa obi won ma ni sika nya no ɔmo abusuafoɔ dabi ɔmfa ho kra wo fa se awie suku tie kura se a suku no azam se ba nyina watwa ne kama o wan na wa busuanu mu a odi nipa no toa so amanetuma be bibi papa daachi obuafo ni ba bia it make us say obi nam street ni so a wadane wi ninum so ta say wadane kokandila all because of say efie ayi to twene nanso menam Kristo asem so etu nyame mafo se Abrabɔ bia wo mu bia no ma Yesu Kristo emeka ho mfama wate na se Kristo bo Abrabɔ na we invite no obedi hene a de asai kura no o mfasoɔ ba so nshanka Kristo de da amen se Abrabɔ Yesu Kristo nka ho no eso ni mfasoɔ Onyankopɔn anim amen amen Luke chapter 12 verse 16 yes na obu won bese enti ɛhɔ a ana wɔto aso ebu ba ɛde kire ɛdɔm ahyia ni nyina sɛ onipa bi o de fo so aba pi wasase so onipa bi abɛta asase so a Bible say na ɔyɛ ɔdefo pa so aba pi se Bible ka so ɔdefo a obi a wo sika ɔwɔ ahodeɛ ɔwɔ dwapadeɛ bi wɔ ne nsɛm anga bi wɔ ne nsɛm pa so dia sɛ yɛ wɔ safo no bi wɔ wiase ne Ghana ha bi wɔ hɔ pa bɛde yɛ onipa bi wɔ hɔ no ma wo sika nya no ɛnyɛ kwampa hallelujah amen yɛte ɔdɔ atɔkɔmenia antu aso no kyerɛ sɛ yes na sawode fo susu ne tirim sɛ sawode no susu ne tirim sɛ menya dan efiri sɛ meni deɛ mene me no ba besie meni ba bia me de me no ba nyina besie ano ɔka sɛ deɛ meyɛ nie medwiri mu asan me bedwiri masan mabro nsan ane me hose ni nyina to agu na mesia kɛseɛ na hɔ na mene me no ba yɛ nyina ne me nneɔma nyina besie hose ahodo a mesisi na mono no hɔ na mede me no ba nyina ba de ba ebesie hallelujah amen sikani ni da sɔre ya no no ne nam na ban soro na tawo bi gu no kom sa anu wa heche ohu ne ho anu wa hye kaki bi sa anu wa hye ne sirpes anu ne nam balcony ho sa ne tie na fun ikura no 17 Pro Max yes hallelujah amen okotire no obatire okotire no obatire no opna ne kwan obefa so a obatire to the business sim sa twi na owura ne faaya no de ma Onyankopɔn bu fu no sɛ wa nwene Kristo adwen sa wa ma Kristo amana brabom so ta sɛ wa ma honam no fa ne dwumadie bia sɛ so hwɛ Ghana ha bebre ananya ba bia sia o ma reject Yesu Kristo afro o ma brabam sa pepe obitimi ka sɛ watu kwai nti akwantuo na watuo no mfaso ba na wo Kristo som so nti akwantuo na watu akɔbɔ ne masters wani abrofo ahyiahia after all wote brofo wani abamu panifo bi na ahyiahia sanete oni businesses so tase wani atiti na ahia etu kan Kristo mu asam re kira no a woni se wo kan kwazasam ne bube fu sesia when you go to America, when you go to China, we don't do this nonsense. No, we don't preach. People are busy doing business. You are here and proclaiming what nonsense is that. Hallelujah. Amen. Obuan mas ni sika nya kwantino ni danchi emprichi. Dabi. O kan so uye dedi. Sa. Kristo baba na ncha. Amen. Yo ni baba wonu ma. Ba bi akwaji asase a wo si ni fie no okwa na asore dan si wadada. Ni sika nti wo si dan wie ya
no aya tim ya report ama ya be dwiri asoda na to agu o suro Kristo Dabi. Kristo honhom ntiwo Sa tre ne tamfo no. hallelujah Amen. sanfo ni nyina ta han no wo mo ye antichrist Sa ne tie. it is all shame na me pacho babre ahobrasem wanya ba bia sia mawura fi Kristo Sa. manema emra wa brabom Mishanka about yedi. Amen. Let you not come in. Luke chapter 12 verse 18. Yes. Okay, said the man nie. What's it your man? Me dream aside. Me be dream aside. Na masia kese. Na masia kese. Na hona me nim no ma nyina na me nyoma nyina besi. Hona me dim ajapa dia ne me no ba nyina besi. Na maka kire me kra se. Enoma makofa abeha ke wo habo no. Me yi bi na do kwata tema. Sa. Takurade kumase enkran. Na me yi gugu baby sa. Hallelujah. Amen. Ono so won fan crofo mo mbewuram. Dabi. The busuafo ba kokure nu obefa na dwuma. Dabi. Hallelujah. Amen. Kwase abuonte no akofa wo bi a ono so na nim ni bi na chinyi bi. Sere be yo bebu ni kwase a. But se Kristo adwen wo mu a wo ye bibia ma ne fa ne kwai. Sa tie. Mishanka ba de di. Amen. To so bra me nu a. Luke chapter 12 verse 19. Yes. Na maka kire me kra se. Was wo wi akatia ne kra se. Okra. Wo ne mo papia de asia ma finhia bi. O wo ne ma papia wo de asia ama mfinhia bebre. Enti home. Didi. Nanom. Na bunto yam. Verse 20. Hallelujah. Amen. Dodo na Abrabɔ ye wiase. Mona mu niam anko a. Kristo nim. Dabi. Hallelujah. Amen. Hey, e brother na tu ya hia yi. Obi gusu a okɔ ne center table so a wo yi bundles. A bellet bubom. Dollars pa. 200 no sunko a. Sa. So just say 100 Ghana no sunko a. We be about 10, we be 50. We are no de gu handbag for the akoto ne car boot. Kuku anu abobo. Me na me ka cho okosu so akwashiri nyina. Wa kwashino e masam. Hallelujah. Amen. Akwashubranti edru kwasia da na bankata chie ekura pan a ode koto de ehu. Wa hwe. Asawo. Janko ba de ri. Amen. So the sabla boni si wani so a me kasa kire wo se wo betwa ne proya efisa honam ne monta atimnya Kristo ahenie. Sa. It is all shamia. Ma Yesu Kristo bere wa brabom. Pa. Ibiri mama ja Kristo atie wa ma brabom mon sa ma chintantem. Efisa nya di oni pa nya me na buso ana ne nkwatim. Sa. Janko ba de ri da. Amen. Na okatira ne kra se. Na okatia ne kra se. Okra home. Didi nanom. Na ma bunto yam. Hallelujah. Amen. Is a quotation now can we jabi omo. Verse number 20 na madu. Dabi 12 ho ba no a wose nya die nipa nya ma na buso. No 15 ho no. We jabi om. O me kan. Hallelujah. Amen. Ti asamri yo. Be say Abrabɔ Yesu Kristo. Animu no. Esu ni mfaso agya Nyankopɔn. Esu ni mfaso bia. Hunamu no de ebe won mfaso ama. Sa. Hallelujah. Amen. We say wanya ka papa tim. Otimi koba. Sa. Emetwa no ahia. So dia say ye de no yoyo. Sa. Eno de otima yo do. Na die. But da we kan sagu bua no. Ena be huna asema me kan ya so. O hwame o kwa sare. Sikanti on kwa sare. From Sunday to Sunday, no time for God. Dabi. But me kaza Kristo mu say, won kwa ekita we no. Won no ho sao. Sa. Won no ho sa. Dabi. Nti adofuru ma me no mahia. Awo Ghana man TV so ahobrasiam. Obi a Kristo no abrabɔ mu bia no. Ma gon kwai. Sa. Na ena nwumre yi o medi hene wate. Na wonim brako a ubefra transfer asase so. Dabi. Shanko ba de din. Yanko Luke chapter 12 verse 20. Yes. Na Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ. Ano Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ. Ɔkwasea. Anadwo obɛgye kra firi wo nsam. Anadwo obɛgye kra firi wo nsam. Na enwoma wasiesie no bɛyɛ hwan dia. Enwoma wasiesie no. Ɛbɛyɛ hwan dia. Hallelujah. Amen. Aka krebo nipa da sani na obeto ananam won sia do. Nutia bi. Wo de Ghana hakura ye wei. Ghana ha ye wei. Yasikafo a omawu. Nyam kwada asem. Okɔ ntibo ho a adekatas ye wura adekatas. Osefom. Ne man for Satan no obi antwa la bi antwa watabe. Yes. So that say. Wo hwehwe nkrofo ma school kwa. But na ye tuani a ye wura adekatas onti ase. So that say. Yenhwe Libya president Muammar Gaddafi eno wai. Wokɔ. Ne man for Libya no mu ntwa rent. Fo ukwa awutiti dan mu kwa. Hallelujah. Amen. Ebra ya chi na ye bonu to bridge ase na atade ye hye no so just here ewiase sika gina bi hihiem citizen now enso eto de no
when sika no wonya edima anya ne nkwa it is all shame now don't want to ewiase japade bi so a na Kristo nka ho a ebetumi a sakrawadwe sa zaka krabi na Kristo Yesu aba so oba to na wuduma dia wudi ya no se ne sunsum ana ne honhom anka ho na wanya nso ano a wode so atenefo na no bia okwa nche enye tina nwumrei obia uti bone mu bia no mesra wo sakrawadwe na ma Yesu Kristo emedi hinu wa abrabonum amen amen ewiase wa na yatimu no emu nneoma atwe ho ahia nyina ntimi nyini pankwa sa enu ti na sikani no ose wokwasea bajo krafu anajo bajo okrafu nsem enwuma asieser be yakwan dia so jase etinu ode ne ho atu na dwapade so ai eti Kristo asem so a omfa ho bi dabi sikani ajapade ni wiase nneoma no enyini pankwa ho dabi faso bi anu asase so no daache atemu na beba no sikani wiase ajapade entimi nyini pa da sani bia nkwada hallelujah amen Proverbs chapter 11 verse number 4 Aya True Faith Church International sa Kumase Sokoba Wood Village ena na nwumre ye no wahia wo Ganama TV so ohwi atira kwa ya o hwe me number na screen no so no ofra wo betimi ne panimfo atwetwe nkobo ukuada ewei ni ukuada bia ye hia bɔ mpae bra na ye mo Kristo din na obenya woje amen amen Proverbs chapter 11 verse number 4 what was I adedodo anyama hwea bufuo da hallelujah amen nya transem na kai ai transem wase adedodo anyama hwea bufuo da se Bible ka se adedodo a asase so nneoma bebreba obi abre ne mogya ni anya sa ene adedodo no sa wase nya de bai anyama hwea bufuo da anyama hwe abufuo da na tini ti onipa firi owuo mu mo ya ka abufuo da judgment day sa judgment day no yes enti atemuda wontimi ma Onyankopɔn bribe dabi emfa wontimi nka se Kristo baje dan baako hallelujah amen yes Kristo ba no anso o kan choice mo so nipa ba no kro ni ba bi odin tito di Kristo ba wansi fie anu aka se Kristo ba no fie ne na nya kwara tinti we de manhye we si trazako be di achew oni abofo no nkoda emfa nya hwe dabi so just say wontimi fa G-Wagon enkoda da Christ what dey dey say Kristo G-Wagon ya soro ho matwi ni kakra Kristo baba ne nche amen enti adedodo bia wo bia da fa she Kristo ni manyam sa empu Kristo e wa brabom bebrede Kristo ho ne di okotizim achi Freemason di wiase achi wiase japade su betwam Kristo baba ne nche amen ka wo ma say Proverbs chapter 11 verse 4 yes adedodo anyama hwea bufuo da adedodo enyama hwe atemuda sa nyama ni nyina mfaso ni so sa efrise ultimi ma Onyankopɔn bribe dabi Psalm 49 verse number 7 Psalm 49 verse number 7 yentia bribe wo have na onuantumi nyi woni pada enti asema me ne wo kan ayenkwaje samu a ehiama me no mienu se yetie kwa adwensakira mu jawia se Abrabɔ ne achiridie na ma Kristo mede hinu wa Abrabom Jago ba de din amen Abrabɔ Yesu Kristo nka ho no eso ni fa so Onyankopɔn ni sa Kristo wa Abrabom buasemfa sisa o hwame Kristo e wa Abrabom buasemfa eja wo hwame bibisa Yesu Kristo o wa Abrabom ba bia wo mpani fia dui waja asɔrego asɔde awugya ko yenti hwede o ma Abrabɔ ha ase ye na nkran keto na di o machi za na den wo mo deda nketo ade zodi ase wo kan wa se mu jamo no open fresh body nti wo o mo deda sa ma wo yam da ho ma tumi jaw na yi na pa na nkran keto wo mo yedu tuwa bi test dabi o pacho wo ye tabia bi test dabi da hallelujah amen me papa nsaso enu brasiemu sakrawadwen pa brasiemu sakrawadwen nukure boninti no akayomo zodi ase no sheka ki no paya boys abrante no hecha ka ho na onem switch nso na oye niema ensem fata awurade fa de baby one nche amen heaven atemuda ebra ne so a untimi ma brad yanko Psalm 49 verse 7 yes na onuantumi nyi woni pada wase onuantimi nyi woni pada na omo Onyankopɔn ne mpatade zodi ase eti heaven akwantuo no eya nkura yes mani adamfo achi ama krankwa je mo
hallelujah amen enu obi achi ampu Yesu Kristo amfiri wabrabom Yes. wobu on na damfo nti wasemitimi gwa asore obu on ma wo hwe ekura na ni gye nokware gidi asore ho ne nafufuo nti wasemema Remember. but so onipa wu na me pacho bebre wono nko an yekosie ne dia sa na nkwaje nsote sanete ankrenkre yes wana wu ama yede wo bia ni kan so akɔhye adaka mi so wane ne nkoda ebinsi da it is a sadia no ebinsi da dia sa na have your control ete sa so obetimi akokro no nso a agye sɛ Yesu Kristo aba wabrabom bi sɛ Kristo bu wabrabom a wɔkyerɛ kwantene ne ɛma afa so nhyɛnko ba de ni amen yɛtɔ lo tɔkɔ Na omo Onyankopɔn ne mpatadeɛ. ama Onyankopɔn ne mpatadeɛ Na wɔn krateɛ bɔ ɛbɛ den. hallelujah amen wɔse wontimi ma Onyankopɔn mpatadeɛ ɛde adeɛ na wobɛtimi de adada Onyankopɔn ana wobɛtimi de adada Kristo akonvince no bibia ni ho eti Kristo ɔno accept bribe da bi aboabo kwa so de ase ewiase nneoma atwa nwahia nyinaa no ne mu ene free buy sanete didie na wobɛtimi de adada Kristo bibia ni ho hallelujah amen eti ɔdɔfo a wohwɛ me na yɛ no ahia ahombrasɛm wonim waseta no wabraba wom sɛ Kristo Yesu ni mu a sakra wadwen tentem sanete bagini di wɔyɛ hyɛ brɛ sesafoɔ sa hallelujah amen ɔno na ɔka bɛ no ɔhyɛ egyina Gyina. ne pɛ na ɔde bɔ ɔhene omienu sanete sɛ wobɛgya bɔne yɔ na wɔgya wiase ama wiasefoɔ na wɔbɛfa no adena yɛ wadeɛ nyinaa a mehyɛ bɔ Kristo mu nkwagyeɛ no wɔn nso ɔka ho bi nhyɛ ka ɔba adeɛ ni amen ɛsiane sɛ ewiase agyapadeɛ ɛntimi nyi onipa nkwanti no Kristo ɛka ho asɛm ɛde kyerɛ yɛ sikani bɛtena asase so wɔde no to n'ahodeɛ so awie no ewiase agyapadeɛ na ano wɔ no ɛtimi anyɛ ne nkwa Luke chapter 16 verse 19 yɛnkɔ Luke chapter 16 verse 19 watɔ sɛ wɔtefo ni ohiani no kɔ na ɔdefo bi tena ase tia ha yi o ɛso asa abɔ ɔdefoɔ so sa ɔwi abɛka sɛ ɛka ɔdefoɔ a ebi a obi a wɔsisi mansions ne adeade wo a wɔhwɛ me woyɛ ɔdefoɔ sanete yes eh wohwɛ ɔma school wo ma school ɔhadan ohadan ɔntɔ aduane ni woto hallelujah amen eti nwa dwen sɛ yɛ ka adefoɔ bi a ɔmo wɔ wɔn mɛnum a wɔn agye di no asɛm Dabi. ɛyɛ wo a wɔhwɛ me ho asɛm na mɛka wa gyeme so amen Amen. yɛtɔ dɔtɔkɔ na ɔdefo bi tena ase wɔsɛ ɔdefoɔ bi tena asase yi so na wɔhyɛ atade kɔkɔɔ na wɔhyɛ atade kɔkɔɔ ɛne nwera pa ɛne nwera pa na ɔde asetena fɛɛfɛ ti n'ani daa bible sɛ aberanteɛ yi sikani na ɔde asetena fɛɛfɛɛfɛ agyi n'ani hallelujah amen yima yɛka asetena fɛɛfɛ a ɛnyɛ 2x4 foɔ de yɛ ni bi dabi sam ɛnyɛ nkwada asɛm nyam kɔda asɛm ɔso ɔso wɔyɛ defoɔ ɛdefoɔ nti ɔno no anɔpa no wɔsɔre a center table no so ɔdane hɔ no yes milk nie yes milo nie ai adeɛ nom de hiti nso ne friends sɛ hita peter wɔ hiti ne saa saa ne yere akyi kosua de sade afrafra agye tii pampa no bi so ɔde aseɛ Saa. cake bread yɛhɛ da slide Ha. na pano no kosua no hyɛm so ɔde aseɛ nti anɔpa no ɔsɔre yɛ no a wɔdane mpa so ha na ɔbaa no esi tire so Ne si na na ɔde atoa dabi ɔde toa no mpa no so ɔde mpa no so honey we breakfast yes A friend breakfast in bed. breakfast in bed In bed. hallelujah amen nti wɔte kɛtɛ no so ano asɛpe kakra na ɔde de aka no asi mpa no atifi hɔ ewi ano akɔ shower na wapɛsi wakoto ne land cruiser ɔkɔ office ɛdɛm hɔ nyinaa AC office AC Aye. hallelujah Amen. ne bibia yɛ perfect aduane a wɔdi wɔhyɛ da ɛmeyɛ kra de ɛna de ba ha amanone so ɔte aseɛ Saa. sɛ wɔyare a ɔwɔ specialist a ɔbɛhwɛ ne mogyam saa nhyɛnka ɔba adeɛ din daa amen ɔrɔfoɔ mese abraba a Yesu Kristo ɛnka ho no ɛso ne mfasoɔ ɛwɔ kyɛ Nyankopɔn ani sanete ɛde sɛ wohwɛ me na abraba no Kristo apagyaw ade wɔduru baabi wɔ abraba mu a ɛma wura fi wo Nyankopɔn saa fanimonyama ne sɛ ɔna aboa wɔ saa nhyɛnka ɔba adeɛ din amen toa so bra me nua Luke chapter 16 verse 20 yes na ohina yi bi nso tena ase wɔse sikani no de asetena fɛfɛɛfɛ agyi n'ani da biara saa ɛna saa abrabɔ no a na sikani ni wɔ mu nso ai
ohiani bi so yɛ dɛ tenase ohiani bi so tenase wɔfrɛ ne Lazarus na yɛfrɛ no Lazarus wɔde ne kɔtoo n'aboboa no hallelujah amen Onyankopɔn pɛ no ɔbɔ onipa mmienu sikani ne hiani saa eti sikani ne de asetena fɛfɛ gye n'ani ɔkɔ program a yɛfrɛ bibi combination saa hyɛ wei ka wei ni wei na ɛkɔ na ɔgye ayi ase nkyea saa ana wurahuni bi a wɔyɛ mmɔbɔ wɔn nso ti kuro no a na sikani ne ti yɛfrɛ ne Lazarus ɔno koraa de ɔte bɛn sikani ne fie saa enti Bible sɛ wɔso ohiani bi nso tena ase yes wɔfrɛ ne Lazarus yɛfrɛ no Lazarus wɔde ne kɔtoo n'aboboa no enti wɔde Lazarus akɔtoo sikani no aboboa no na wɔtutu akuro na ne kɔn do so odi mproporo afi ɔde fro no pro ohiani a wɔkyerɛ ama na brabɔ nyina tete apansam saa ɔdɔfoɔ yɛ adwene nipa ho ate paa na nyɛ deɛ onipa nyamena busua na ne nkwatem dabi ɛyɛ adwene nipa ho kae sɛ berɛ bi atwam no mepakyɛ na so yɛ ohiani ɛfa nipa bi so ana wabɛduru mpɛmpɛnsoɔ nhyɛ nka ɔba deɛ di bosome so na wotua ɔdwumafoɔ ka na ɛyɛ ɔya ɛyɛ mɔnwono bɛɛ no ai ɔbɛfa asɛm bi ɛde akyekyere sɛsi aguo no mu ase apamo na ɔfa sika no adi Kristofa di babi bɔne nkyɛ amen yɛtɛ dɔtɔkɔ a verse number 21 yes na ne kɔn do so odi mproporo afi ɔde fro no pro soɔ ote yɛni ne kɔn dɔ sɛ odi mproporo wa odi mproporo wa afiri sikani ne pono so efu fam awrɛ hɔ ɛno kɔ nsafo bebrebe mu a ebinom wɔ nsafo no mu kyere wɔ asafo kɔ na so ebinom ayɛ yie sɛ kyam adefo emu sɛ kyam so ɔbɛfa na asɔre ba mena akɔyɛ adwuma wɔ ne shop no na ɔkɔfa nipa aforo mfa bɔntin so ni because na asɔre ba yɛ adeɛ nya ontimi nka wei nyɛ Kristo ma dwen papa o hallelujah Kristo si yɛ mu abɔ ho ada na ontimi mu asɔre ba ada na ntimi mu abusuani hallelujah amen yɛde we pɛ nkwadeɛ dabi Kristo fa ba ne nkyɛ amen so bra ne kɔn do so odi mproporo wa afiri ɔdefo no pono soɔ ɔse ne kɔn do so odi mproporo wa efiri ɔdefo no pono so efiri ɔdefo no pono so egu fam me na wɔmeyɛ nanso akrama bɛtafiri na kurom akrama bɛtafiri na kurom na ɛbaa sɛ ohiani ne wui eti abasɛ bere bi soin hiani ne de na wura ho ɛne Kristo som papa ɛkɔ ne kra wu akyi na abɔfo bɛsoa no kɔ Abraham kukum eti abraba ohiani ne boy no esuo Kristo ani saa ɛno nkyɛ sɛ woyɛ hiani a wakɔ ha bia wi o dabi o hiafo bebrebe bɛkɔ bo nsabi bebrebe na because dodo na mindset nya correct nyɛ papa hallelujah amen but when deɛ ne hia nyinaa mu no wɔgyina ma Yesu Kristo saa wɔn kyerɛ wɔn hwɛ me ahokyerɛ nti odo ho akɔma bɛrima ana mɛma edi wɔ pɛfra ɛwɔ mpam amen Kristo fa ba ne nkyɛ amen brɛnti a wɔn hwɛ me ahokyerɛ nti odo ho akɔdɔn free mercy sɛ bɛyɛ a wobɛnya ewiase agyapadeɛ bɛrɛ meka kyerɛ sɛ saa wiase nneɔma no a wodi akyire no ɛbɛsɛ wɔ brɛbɔne nti wopa ma Kristo mɛde hene wɔ abrabɔ nim saa na ɔma wɔ asomdwoe ɛda di akyire nhyɛnka ɔba deɛ ni amen yɛgua Luke chapter 16 verse 22 yes na baase wɔ hiani ne wui sɛ bɛɛ sɛ ɔhiane ne wuyɛ no na abɔfo bɛsoa no kɔ Abraham kukum abɔfoɔ bɛfa ne kɔ Abraham kokom ɔdefoɔ ne nso wuyɛ ɔdefoɔ no nso wui na wɔsie no wɔsie no na ɔmaa n'ani so wɔ sam ato no hallelujah amen ɛberɛ a ɔhiane ne wuyɛ no abɔfoɔ bɛfa no kɔ paradise saa ɛhɔ na yɛ akristofoɔ nyinaa ani da soɔ pa wuwu na sɛ wɔkra na nkɔhunu paradise pɛ wonni awie pa na sɛ woanya nkwa atemu da wobɛkɔ gyem zɔgya sɛ enti sɛ wopɛ sɛ wokɔte saa ahowrade a mepakyɛw bebree ebinom wɔ m sɛsia no a gye sɔfa Yesu Kristo woma ne bɔ abrabɔm nhyɛnka Yesu Kristo din daa amen yɛkɔ bi nua na wɔtefoɔ ne nso wui ɔdefoɔ no nso wui na wɔsie no wɔsie no na ɔmaa n'ani so asam ato ɔma n'ani soa no na wɔwɔ ne nyandiam hallelujah amen asikafoɔ yi yɔ ɛmfɛ kwa menam ka kyɛ hwia carpet yɛsɛ hɔ menam ka kyɛ baabi a yɛadeda sikani no esi na ɛbɔ hɔ sɛ ha esi fo yɛ ho yi wobɛkɔ fu baabi a yɛadeda obi no na esi wɔ ayi mu hɔ menam ka kyɛ ɛyie na sɛ serve yourself ketanie adoani teten hallelujah na daka efiri Belgium praise God amen adesiadie nneɛma a yɛahyehyɛ kora no ɛyɛ sika nko a hiani ayi ase na yɛkɔtoto handkerchief ne matches ne ahyehyɛ no wɔ pan mu sikani ayi ase yɛhyehyɛ jampa
kase jampa hallelujah echezu obi kwa ya yefro aye na se wo me na me ka chawo enti sikani no owu ye no se bi wepa ne ye no sa ti na onim se de ya de danu a ya kwakwo sie no de wo de san no nyam no ese kopie agya Nyankopɔn nkyɛn hwɛ so show me no wa fatin ne Abrabɔ ntraza ju wesu a asem da so wu achi sa nshego ba de di amen na yiyo asesa wa santimam obi ye kuani no do kokofu a na no so na daka ye no koko adaka na ye de na gina ho no kura sekan a obo koko asantimam asanhye we bi ha dabi na koko asa atwa no ho asia obi ye choba wawu ye yadeda no osi akonwa so na waduro sinanim o ka fufuo we amane we ni amamre we e wa santimam dabi nti ye mpanifo no mu hi oba pa Kristo fa bi bono nchawo amen yete do chokwa na wo ma na ni so asama to no je brama na ni so asama no na wo wani nyadie mu na wo ni nyanie mu na wo hu Abraham ne Lazarus wa tiri olofo wo hwam wo kanama tibe so mesra wo ahurasiam se wontimi amfa Abrabɔ papa ye Kristo ma Abrabɔ a etini bia ma obra wa asase wesu a wu a ho ba kire sa ne tie mfasoɔ ma wa Abrabɔ boy no so da nshego ba de di amen etina topic matu ni sɛ Abrabɔ a Yesu Kristo nka ho esu ni mfasoɔ gya Nyankopɔn ni eti ha ena me yehunu sɛ ampa sɛ wamma wa Abrabɔ na mfata Kristo a eso ma mfasoɔ wu achi sa eti sikani dia setena fefe jinani okɔ club yempie yemfa ha programs awodo okodi holiday so America enya no na onipa nkwatimo o dabi me ka kira o remia sakrawadi ye aboabokwa ya asase so niama ye beda akɔ so just say eti mo obi ntumfo nkancha say so onya wie se de pade nyina anu ano no ensan ente sa da kuntabu wo onipa wu achi Kristo fa wiase ba no nche amen yeto da chokominu na wo hunu Abraham atirichiri eti sikani ni hunu Abraham wachichi ene Lazarus wo twiri kukum ene Lazarus wo twiri ni kukum na wotia mu se ano sikani ni tiam aka che Lazarus se Abraham humimabo na suma Lazarus no for the setia nkopɔ nsuom hallelujah amen obi a wote asase so ni fridge aye deca fridge double wine ni bi fruit ahodo nyina bi wɔ ni fridge wo wuye asamado ensuo kro nya bi no na ebinom ewu a ayie na se ene age 50 Ghana uduru kwa so ade atonsuo hallelujah amen na asamado kwa so na light kura ho ebi ni ho fridge nsi ho na light ni ho dabi eyesun ka bi sa mo ya disiedie disiedie sa ni nyina na da nshaka ba de di amen yeto na tokwa verse 24 ne watia mu se eti sikani ni dia awrawo ni su atia mu ka che Abraham say Abraham humimabo na suma Lazarus no for the setia nkopɔ nsuom hallelujah amen owuachi Abrabɔ edini pa bia nim no enya papa so de bani wu a ukra ba kwa manunyam sa nshego ba de ni amen to bia wo hwe me bia da enana tu kanama TV so ahobrasem fa Kristo bo eba Abrabɔ jawia se tidie emu Abrabɔ bɔne no enkonkoye bi efirisa Kristo de wahye ebo sa opɛ dan kwaje sa nshego ba de di amen yeto do chokwa wase suma Lazarus no for the setia nkopɔ nsuom no for the setia nkopɔ nsuom no for madwetwe ketema na me huna ma no jaframa mu na Abraham se no se Abraham ka jane se woba kaisa wote asia no kaisa bra wote asia no wonya hotɔ kaisa bra tiase na ye masem kaisa bra wote asia no na emasem na agusuo ensan wi de no fa ne kwa wode ye ne so anfa Kristo ama bra na wu a sakasa we wubatibi yes so anfa Abrabɔ papa wu a wubati sakasa we bi kasa bra wote asia no wo free bema we dem na akɔ bema we dem wanfa Kristo me suma me mrantie bi ma no bo ganama TV wo so meka nyamsam wantie wote asia masam wote asia chachato wote asia nubone no nshego ba de ni wote asia nrotuo ani abosonsom ana hwe won ma kira kwai sofo no akotu adu no de ate asore so suru bona sa Jesu a wa Abrabɔ eno be ko ba bia enye to pa ma Kristo mra wa Abrabɔ no me di hene no nche kwante ne nafa so amen eti sikani no kan to aso a na Abrabɔ a obebo eni nyina antema anye no wonya ngwa sa nti wiase japade ye mfia ho nto so sa
wo bi afa bo Kristo adwuma sanete so ti ase na Kristo mfa so hu mɔbɔ na ɔmo asundwe de akiri amen amen esanse nipa hunafo ma japade ntimi ma yɛdan kwantiro Sakio bae no wɔtena se hu sa nyoma we nyina yes etu afa no wanto so sa ana ohwe Kristo akira kwa Luke 19:1 Luke chapter 19 verse number 1 yes ati verse number Sakio kwa na okose Yeriko se wo twam Yesu Kristo ko shen Yeriko so otwam na hwɛ obarima bi wo ho friend Sakio obarima bi wo ho ne friend Sakio oya tuji ni pani Bible so no oya tuji ni pani na oya defo ana oya defo na wo hwɛ Yesu ohuru ni papan ye ka so obi atuji ni a obi a oya tax collector tax collector wo ye pani pa sika ye jiji nyina one ho na eba ubo sika foke hallelujah amen ebi timi twa bi kura gum general secretary no so that's yes wo twa go na odi ka ma order say muni kan ton me de no ansa na mo de aban de no so ato aso Christopher Bonenche amen ewiase adefuo bi no mo sakra madwe na nya di oni pa nya mu na busu na ne nkwati dabi wuni bi so afa Kristo the wiase japade mfa nko ba bia hallelujah amen yako Luke chapter 19 verse 3 yes na wo hwɛ Yesu ohuru ni papan na wo hwehwɛ Yesu Kristo awuni ni pabai na so nkrofo kwakuo ni ntinu na so ntumi ni padom ni ntinu ntimi efisa no yakwatia no yakwatia na wo tumirika dika kwofro achendua bi Kristo asam se Sakio tumirika kwofro achendua yes so kwa hwɛ no ahu so no kwa hwɛ Kristo efisa efisa na no obefa hona no obefa na ebra Yesu duru ho no je Yesu Kristo duru ho omane ne so hunu no omane so hu se anu ka kye no se anu ka se Sakio so yentem ne si fom na wo fie ne sesa metena ne na wo fie ne sesa me de bai metena ne se oni pa hwehwɛ Kristo akira kwa ya Kristo yi ni tumi ade wona brabom amen hwehwɛ Yesu Kristo akira kwa yi ena nwumra yi enya ba bia se kuma se sokoba wood village bola junction ye na ba na desk screen so no fra ukuada wani ukuada bi ehia bompae ekira adanye ne poso wosofo wotifo sabaka ni Jacob ache wone empanifo a eka no ene o man nyina ye mpabo ifiada bi aso e what night memenda ene ya sore fa ho badom Kristo abusua na dache wanya okra nkwaje amen amen Luke chapter 19 verse 6 yes na Sakio yentem si fom it is Sakio yentem si fom na what the fabaje no na ebra nkrofo kokwo no hunu ya no nti ebra nkrofo kokwo no hu ya wonyina nwinwi ka se wonyina nwinwi ka se okosio baremo adi boye ni okosio bema woye odiboye ni nche ana Sakio gina ka kire awurade se Sakio gina de anigye ka se awurade hwe me de mahodi afam chehiafo anadai mani agye se mahu Christ yes etemi de mahodi a me bra ni nya no asase wasu nyina me de chehiafo mahuru se emfaso ni so na se menam kontombo so manji obibiribia se menam kontombo so manji obibiribia bo ho mpra na metua ka bo ho mpra na tua ka ani Yesu ka kire Sakio se Kristo ka kire Sakio se ene na nkwaji aba fie mu bonsam kesema Kristo asama me na sen na Sakio ni sika nya bebrebe nyina no sen woni nkwaje obewu ama ni bibia ayebasa so jase sa eti adofrom me last quotation na me de masem na ba wie na afrefo nso afre abaso wo hwe TV no a eye studio line no na egu TV na se no de hyase bo na ye bietuma afei wo so atime afre abaso Sakio Kristo ba na brabom no onyankwaje hallelujah amen ewiase japade a ye prigire beja ho 2 Peter 3:10 you go 2 Peter chapter 3 yes verse 10 what you say na erade tan be pass de owifo pa eti atemu da ho asem na tro no Peter de abesha sa wo se erade dan ebe pass de owifo pa ebe bati se de owifo ebe wi ade emu ne wo so de kududu betwam akoro so that say atemu da sa na be yo sa ne te eba enka ye bi ama dabi na no mu se da blese racha bi o se bibi besi sofo bi be hye nkomtro asemu wa hu asema na amema fe no opaje wo ai wasi di oyi kire no ka kire ne se ebebem na so ya zan sofo pa anti Kristo no hwe Yesu kro ase wono kro onim dan but ebeba ye benya ho symptoms hallelujah amen na erade tan be pass de owifo pa yes emu ne wo so de kurudu betwam akoro osuru de kukudu betwam akoro na ewiemu fitiase de be hye asai ewiemu fitiase de nyina be hye asai na asase ni mu nnwuma be hye hallelujah amen wasa asase mu nnwuma be dey ebe hye eteka be dey ebe hye efie ebe hye ensase ebe hye ministries ebe hye abrochire ebe hye woti abrochire no wajai nyam Kristosom won fa nyamesom ho bibia wo wiase nyina be sai sa hallelujah amen eti adofo mentu amasem su biem ebre nti Isaiah tab ne 8 pepe o say ye frɛ
ma afrɛfoɔ bam na afei yɛde announcement de etwa to enso ɛto aso etɔrɔfoɔ ahobrasiam ebia na wonim Yesu Kristo ɛnɛ menam Yesu Kristo ɛsuma nanum asam so etufo sɛ fa Yesu Kristo fa nante na ɔbɔ abrabɔ mu a ebewie nkurendie ne tumi to hyɛ da amen ono makomye unu se abrabɔ ya na Kristo ne me na ɛyɛ abrabɔ ewu sa to so akai amen me fo wasem na so pia nya na ba otumi nto so me me so da amen amen yɛda adɔfo no nyinaa ase sabre obetimi afrɛ abadwumadie ne so sɛ ɔhwɛ Ghanaman TV a number ne the screen so obetimi afrɛ aba so hello yes sir me bacho good evening hello. Yes, I'm a talker. Me pacho good evening. Good evening, Minia. Hey, my brother, na pom to say. Fireman. Yo, me entie way, Minia. Uni am recommending. Yo, brother, me entie way. Uni am sure pa. Amen. So be benye wi ase japade nyina na wahwe ne kwa. To so be ne wo so. Ye hia ni Kristo. Ye nya kwa jama ye kra. Ewari nhyiramo. Won hye moden. Bye bye. Bye bye, Mr. Wilson. God will bless you. Amen. Yeah, that's Papa. Also, bet me afre. Aba Jumedi no so. Hello. TV setting. Hello. Hello. Oh, want me nyina so. Want me nyina so. Hello. Hello. Yes, sir. Good evening. Baby, I can say free. Mfefi akra apa we jakra. Me ba cho me do for me enti ofri akra. Program ngam person va. Me ba cho wo so da yen kaza. Ya da mase. Ani piti amugi piti amon ko so sa mai. Amen. Na yen ska ya je na bren so na me ba. Amen. Yo, yes sir, that's it. God will bless you from Accra. Yes, studio lines no eguso on the screen so obetime afre abaso. Two Faith Church International, Kumase Sokobai Wood Village. Ena me pacho yeni we share. Hello. Hello. Oh, I'm not to 20 no. Hello. Me pacho chu eye UTV set no na yeni nkomo. Hello. Yes, sir. Me pacho dini baby akasa free. Pacho from me chat. Me pacho chance ma yentie we. Ya anim na ka. Na wanya muke. Amen. Di TV ni ko. After ko de na. Oh, chance on network no enye mesrawo. Safri biem na ebra so na yente nka ye ubetimi aba so hello uni aba ya kasafri bama yo oba ya me pacho na pom to say good evening no ofa tifunyina ni me wa me ya yeshira amen yani adepa no nchira ade play ni ngwe yo elma kwado ni lekese amen amen Obaya, God will bless you. Say what so what me after abetumi de so ye guso aye frɛ ɛfa afrɛfo no ubetumi afrɛ abaso hello Hello. Yes sir, me pacho good evening. Bacho me ho ya na aso. Kristo Yesu adom bɔkɔ. Den me na tipa. Azafo ye anyire ya. Ukisema fruit. Aba. Na mimi papa. Amen. So aba chi na mji. Amen. Yada ase bebre Kristo so insha obekɔ so atimi afrɛ ye be peke. Hello. Chaji nkamwe. Nkamwe so me do na pom ti say. Nkamwe so yete wonka. Na me ba cho me ni komo fa phone mu a. Hello. Yes sir, me ba cho good evening.
Abacho ho yere. Kristo Yesu adombo na so e. Aja no musumo ya fa. Yo, me bacho mientie we. Bacho ndiri sa o pempe, mi kasasi kumase. Bacho kaza free. Kumase. Okay. Yo, me na mientie o. Mche won kapa moya de fa nyame nsiram pa. Amen. Yeah, so mi be three to me. God bless you. Yo, yeda say. Yeah, fa kiaji ko be so. Me bacho yo, yeda say obete okay, wo chia ni nyina, wate ni nyina, ya pe ukere bi na ene yemra mehia na yebo mpae. Yemfa ebrewum say 7 ebrewum. Me bacho hello. Okay, went to me nyina so True Faith Church International. Kumase Sokobai Wood Village branch no. And Kristo adom wabi ekwai e de ama Ganama TV. Dwumadia ye die salvation hour. Eye penada bia 7 p.m. sharp na me pache wo Ganama TV so. It is afi na wo hwe eye Ganama TV akoso ana hwe na penada bia. Hello, good evening. Papa na mo he. Kristo Yesu adom boko na pache so e. Nyankopɔn adaro. Apa Nyankopɔn to the wase sham. Amen. No mama adom nye kese. Amen. Na me ha kakra nse mesua mo mpaka kama me na me nipa bi. On tia po ho. All right. Say o hwe TV na akoso ana hwe ye be wie dwumadie no a ye de ye number no ebeto so na wafrɛ na after the live program yetimi enwa kasa na afei ye hu kwan ye befa so beboa ma onso yare a wo yare no sie atu afiri unipaduam ti koso ana hwe Ganama TV ye wie pe ye de hello yitum zenya mi adom mo ye Kristo Yesu adom inu a na wo so e dia dia wo kana na me ko atu se na wi asina e dro ni die ayi na si manya dia de no ma mi ana papa fi mo na se we le fro mo ya nua po ko na akopɔ tan ya ma abeti Afọ tanke tie pa ba betu ni yo kana dia no krasem pa na ogutu a wo kana na me mama kwanche no mama atretre mo npa Kristo so baba yeda se bebre she wonso wode ato ene asempa no so ubetimi afre ede abaso na bibia etimi aye kama yemfa last caller if you say announcement hello Amino, me pacha woni a last caller. Me pacha wodi ni baby akasa. Me pacha woni a last caller wodi ni baby akasa free. Oh, all right. Went me nyina so fache say went me amfra anwura mu ana say went me anwura mu saman wase nya na nkwa ne aresan Kristo ya domo a dasene ebenada bia ye wo Ganama TV so aye de Kristo asem aye mfrem eba dwumadie eye anwumere nonson na ye wie no nwotwe 7 pm na ye wie 8 pm ye da adofo no ma efre ye nyina ase Kristo Yesu enhyiram bebre yani a enamote yanka ewo TV so eye True Faith Church International Kumase Sokobai Wood Village na ba akopɛ the whole Ghana yes oba Kumase the whole Kumase Sokobai Wood Village ba akopɛ e ho asɛm da making Bola Junction osofo odifo osapaka ni Jacob beche baba ba bia wo bia anadwe ejawoma ya chiawo e wo Kristo ya domo a wɔkyin wo kuo ayam paibo da kese pa enya senketo a wo ba wankaza bulu se wagura Kristo fie enya baabi nwonwona no ana na okotua sika so wahunu hwe no we die eye Frenchim genuine one zoja se anti Kristo ya domo a wɔkyina eye ukuada empabo kese ekoso adoba na nkuro ne ahye mpabo na se na ya pemso a no miensa na jese ya ponkura enti wɔkyene ukuyo ane ukuada bia no siesie wadwe no akoma na ye wade ntem ne bewura mpabo nim wo ha ne amane bia da so bia no wodi akina unya solution fabra True Faith Church International Kumase Sokobai Wood Village odifo Sapaka ni Jacob beche Kristo Yesu enam ne so eye nsenchene ema ne mba ti number no na da screen ne so no enti bomadena na fa number ne sisi a
na efre na ene mpanimfoɔ twetwe nkɔmmɔ efiara bia so yɛ watch night memenda ene yɛ asɔre nti sandefoɔ yi amaka bia ne yɛ wɔ hɔ a yɛbɔ Kristo din ɛwɔ nukurem oba honkonkono bɛyɛ ho adwuma afei Kristo asɛm so wobɛtia bi na wankasa bɛfiri wa bɛkɔ atenaeɛ no na ɔde adansedie ɛna ɛkorɔ saa nso so na mepatwɔ bebree ɛyɛ dwumadi a yɛdie wopɛ sɛ ɔsɔ yɛ asena namba no a wofra na ɔne mpanimfoɔ atwetwe nkɔmmɔ a biribiara bɛyɛ kama wobɛtumi afa ka ɛwɔ Anaga Junction wɔn a wɔwɔ tech ne area hɔ nyinaa Anaga Junction trɔtrɔ gyina wɔ so kɔ sɔkɔba Woodbridge ɛna woba ɛyɛ Kejetia Adum ɛhɔ nso wokɔ railway police station hɔ a ɛhɔ nso so wobɛtumi anya car no bi wɔ hɔ wokɔ Sofo line inside hɔ nso a ɛhɔ nso trɔtrɔ no bi wɔ hɔ no wo sɛ wokɔ Atonsu Kuwait woforo car no bi a wo so wobɛsi wɔ ɛhɔ kora de sɛ Kawuro Junction anase Kuwe Junction wusi pɛ namba no ɛda screen so no frɛ namba no deɛ hia fa namba no frɛ na ɛne mpanimfoɔ ɛtwetwe nkɔmmɔ God will bless you sɛ wobɛba Sam fa deɛ wɔ hɔ so to asoma yɛ yo meda sɛ dwumadie a yɛdi nipakuo bi nso so yɛ asena ɔmo nyɛ yi mu koraa yɛdi dwumadie no okay na yɛn a yɛaso yɛ asena yɛ classic American stores dwumakuo anaasɛ dwumaso bi a ɔde nneɛma pa pii ɛbɛsum kumasefoɔ ne Ghana ma nyinaa ɛyɛ afadeɛ a na nneɛma a yɛde fa yɛn ho ebi te sɛ mmaa ntaadeɛ mmɔfra ntaadeɛ afei nso ɔde bags ne shoes afei nso jewelries ahodoɔ a mmaa de siesie wɔn ho ɛne wɔn kɔn mu adeɛ ɛne deɛ wɔde toto wɔn nsa ɛne asomadeɛ ahodoɔ nyinaa nso afei nso ɔde lace fabric a yɛn maame wotumi pam de kɔ weddings ne ɛyie ɛne parties ne afahyɛ ahodoɔ bebree quality one pa afei nso mmarima jeans ne t-shirt ahodoɔ ɛne yɛn trousers ne perfume ɛde gu yɛn ho na ebi a ne papa betumi aba yɛn nkyɛn ne nyinaa nso bi wɔ hɔ ɛne ma ne sanse yɛ papa nti ɔmfa mfiri Ghana ha baabi saa fa ne firi America to wow afei nso ɔwɔ wholesale ahodoɔ ɛne retail afei nso mo a mo wɔ boutiques ahodoɔ a mo pɛ sɛ mo de surprise ɛwɔ mo boutiques na mo so mutumi tɔn betu kɔ fine nso ɔyɛ bi wɔ hɔ na ɔkɔ kyerɛ kwan a ɔkɔ ahodoɔ a bɛnya wɔ kyerɛ kwan wɔ ahodoɔ kumase ahodoɔ ha ya wow ana Atenga Junction nso odu hɔ na mo sɛ ɔmo ase a classic American stores bi abɛkyerɛ wow afei nso kɔkɔ so mu nso a classic American stores nso nti wopɔ number na so kyerɛ kwan a number me to do and also friend now no much quite sir 0249 68 69 88 0552 79 85 30 classic American stores number ya me to do opo and kyerɛ so any man no the free osatimi de free okay ukona otuase ka ko timi de ma ko oh ene oye pa si number no so bi mai 0249 68 69 88 and 0552 79 85 God richly bless you 30 adepa ene ton ho nipa wo ho a atade de wo hye a no ahye de ani da ho mpaboa wo hye a no ahye de ani da ho da bi nya de wiasefo no hye no bi nyame mu de ni bi adarko to papa e chema wo no akoyi fo so enra yi wonyi nu ho ahwan na osi ya na atete so de ase ete hante atade papa e de wo to hye a e hye Kristo no monyam hallelujah amen enti number no kura desk screen so kura wo fra wo betimi anya ye papa ya odi sɛ adwuma no na bibia ayɛ kama Kristo Yesu ya tomo a ɔkyena ana mpaabɔ kɛseɛ no ɛba so True Church International namba na da screen so no frɛ na ɛne mpanimfoɔ atwetwe nkɔmmɔ ɔkyena me yɛnhyia wɔha ne amanneɛ bi ɛda so biara no mepakyɛ bra nyɛmmɔ Kristo din fama wo na Awurade bɛfa na diifoɔ ne asɔfoɔ ne mpanimfoɔ nsa so ama bibia atumi ayɛ kama papa sɔfo Jacob Beche padaroma papa baabi a wo bia na anadwe Kristo nhyira wo Sam God richly bless you Jonah Edwardin Shaw afei True Church International Kumasi Sokoba Woodbridge asafoma nyina ye chia mo Kristo nhyira dɔfo no mu nyina kɔso na hwɛ Ghana Man TV now to Sunday 7 p.m. to 8 p.m. your life we so edi Kristo asɛmba Kristo onhyira da amen amen Odine daba hu ne krono maye obi agene dinajiro
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Eye True Faith Church International, Kumase Sokoban Wood Village branch no. Kristo Yesu ebie kwan kese e de aman ewo Ghana Man TV so. Ye de dwumadia watu ne din Salvation Hour. Efa Ghana Man TV so abre ewiase ne panyina. Eni todo a ehwe Ghana Man TV nyina. Ebrada wei ene ebrada bia. Enwumere nonson kwapem ne no nwotwe so mekire 7 p.m. to 8 p.m. Ghana time. Eye ewurade asem a yemfra mu na yede efa TV ne so abrew me pacho bebre efiri sabre kwei no eni ye nhia e wo television yi so na awurade Yesu Kristo asempa no mutumi ne befa ye nso ama wo hawo ne amane